Memo kwa basronko pa de oba Adom TV so. De edure yi tidbits and as a health tips. And I de bro edwada de kosi fia da bia ye di sa enkomo no. And ye ba be di nkoma fa stomach ulcer ho. Eno so ha dwen pa nti na wotwe mu nyina yi. Mr. Yentie sa nkomo ni enhye no so. Me de asede ma endpoint homeopathic clinic. Na da roma ena dwumedie ye de ebro edwada de kosi fia da. Mr. ya akono ho na kwahwe opomuden na ne beka no amua beso yasena bibia na ene adokita foi edi enkomo ti say your prostate emema no yenko ho check ya ma free oba nso a infection ye monra endpoint homeopathic clinic na eno so onhwe emma wo check ya ma free ya wie wo mu dia na se hodo sika bebem kakra na wo kidney no so akwa akohwe eneme wo endpoint homeopathic clinic wo no matena ye Dr. Badwan said na yeni nkomo emfa stomach ulcer na wotwe mu nyina enti ene nso yaba ha yene no eba bekasa dog ye mo ache mejo so na bibia aboko nyankopan do mo eda se na wotwe yedi nkomo ahwe stomach ulcer ho ene nso eye komo mpa ho pa hade tete nipa enkra ne mpanyimfo nyina emma memma people, a lot of people are suffering from stomach ulcer. The can stomach ulcer. I know your condition there. You can stomach ulcer. Which man can say gastric ulcer. Then only na ikro ifiri nipa de seni minimum and as can say esophagus no eba stomach. Eba the second and upper portion of maybe can say small intestines no. Inti you can say ulcer open sore. Open sore. Tisa de me antwe adwen kwache bebe. I say the kuro da honamani no. Sa kuro no wo de na honamani. Na mo wo de no ewo ha. Na be de mia. Eno na ma ni treatment e ma ne ye den ene e ma ho asam ka no e den because stomach na ye ba bia e busy place. Anopa bibi koso awia bibi koso anadwo bibi koso. Eni nti no se ekuro ba wa na akoye ade a eya asefem kese pa na de omini se se de ye nyina ni mo no obia nipa da se ni wudidi a ade ye ne se efa bia ominimu na ebia ekoyam a oyam no ehona a lot of juice because wanum no se aduane ne bo wanum a ye fa bibi wanum na medical because the buccal cavity eno no wo se ewo ho saliva wo ho wo tongue wo ho ntia da aduane no amokomoko no a nti wodi akra keto akra se bi woni se kra no wodi aduane to nanum a ntaso ndi na moa na etimiko nti ni nyina aboa no ema aduane timi digest but wo yam no eseni ho nti ade e wo ho a eboa with digestion eye bibia be kan say gastric juice hydrochloric acids sa acid no na chimbu aduane ne so sa pepsin ne sa no nyina chimbu aduane so na ma aduane na wadie no ama aduane na ntimi amfermente ewo wo yam ana obi okra no na aduane na wadie no etima aboa aduane no na aduane ni wo ho a enam se wantimi angwesa ne yie ana aduane bi okra yangwesa ti se fufuo so obi mu di banku a obi obawesa obi o ngwesa o tama no wa mene ti sa eho na sa acid ne sa no nyina ekochim gusuo enti mpa mebere no ano se ka se obi enya ulcer obehwe mu no na nipa da sani no na ebia acid na ewo ne yemu no ena ebia ekọ ne dodo no ewo soro ebroso ana obi okra no na moawa aye beka ne se Helicobacter pylori no ena eno no ede ne de na cause inflammation ewo ne yemu ti bon se mpa mebere no ano na manipa da sani no wote sa enam se etimi cause open sore na manipa no ne yem eye den eye ne ya ne kobasa no a ene beka se nipa da sani wanya bia beka na se stomach ulcer enti stomach ulcer na is simply an open sore eba na you two types of ulcer you bia beka se gastric ulcer and a peptic ulcer what I say na gastric ulcer na de na se kuro no ewo ominimu no a besi uyam de ka se peptic no de ya na se wo de ne de enya wo yam no nko a won so no ketoa no nyina no ikoro ayeden abam ne beka se wanya bia beka na se eti edodo na ulcer and stomach ulcer ni nyina ka bomu a de beka se wanya bia beka na se peptic ulcer the number endpoint homeopathic clinic number is 0244 86 70 68 0244
86 70 68 yade bi how bi no a free consultation utimi frɛ me a yebetimi no agye ho enkomo meda se papa ntinyame yadmo ochana ne yebehwe ne courses no ochana yehwe courses no yehwe de nti a ebi mutimi nya ulcer no yes yehwe sa de pa Dr. Dubuatin na otwi so yede ne di enkomo afa stomach ulcer ho a wabo ni nyina tofa de amaye enadwo nti me ogidie so ochana brese ya yebesan ahia bia medide afia amankwa tamaklo